House of Faith. Mama, good afternoon. Prophet Edward Menu Nene Yere. One more than Paibu Cry Mu. Sada and a prophet. Asumedu Foster. Prophet Kakari of Mami Joyce. Prophet Amufa Entry Henry. Apostle General Moses say. Wonom dem Paibo Eagle Prophet Eagle Papa. Wode eboye amaye ho aye den. Ti awie prayer tower no. Emu ɔden sraban a ya kyerɛ no emu ɔden pa ya wo boy chiri drum se yemfa Sompa Nkomo yi enso emfamre asanteman oman Ghana echichi ni benye bebi biada ya Sompa kodro mo biebie mo kasa mfoni ne mo kasa video Facebook na mo hyeyen memene da nunsi abopem amiru ya abo amali bia boga transe na wode me mindsi dwumadie no enso ebramo memenda yi wo chena ye kodai so obofo panino amfa totrobentu amoma me yankohia ne murunkum dia ya abo amade me mindsi ebebro last week na jatuato na msesa abre ya nyina yate abese no wo himelizi abrewatia ato ne konwa sabre Ghana fo ya je yiyo ya me ho a yesi e ma igrade hofo nya yie troka ya de ntoma kora ba ye twa ntoma ni dine ma melizi wa ye bi ye brade Ghana fo wallahi talai ye no be chele metu chele kora ya ye de ebebrem nti ni nyina aka ho ene ye kama ebusiafo ene ye wuranom ya enu be ye adwuma ewufia ha enasem a ye kasa wo ho etiawa divorce awade jaye ehun nkomo ene ye ba bedi na ye be ye kyereme mpanin ka bi beba na fe ye de segment no ato aso ye kwa abonte kwaje nipa no so adwenkyere make us a Reverend Regina Boache hospital administrator Reverend wa mame mambrago erade asumje nkan so ho ye Nyamiadu wako humi dino wadake. Me hunu Facebook. Nyami shrao. Sada ena mami se wa bonsu. Egudie koko. Oye life coach. Ono so mami. Ene de so for mami abapa o. Ma he. Yeah, nia. Na ho te sen. Nyamiadu mo. Ifie boko. Edo ba dia. Se ye kwan se Reverend Albert Cramper marriage register asokwa ono so obeba abekan ye ho na aboayen ni kunu kra yo eno so bekoso kama na bibia ye de akoyenim enti wonyirai yenkafo Riley's Cuisine emfa emmaw Riley's Cuisine Jennifer one ne yiri ni kuntufo wo se wo na wukra usika busuafo enenuane a ya ye noa no wanhwe yi a na wakoto bomb na fe bedura na jo yemu bom se krudududu na nkode adwane bomodian so betran baby papa no wadidi enu nti na Jennifer de aduane papa asom yen se ye wachi se ye kwankwan se ye jollof rice chicken anasa fish se ye fried rice chicken anasa fish tilapia ni banku ni okru stew banku ni nkatekwan akokọ afe ye wabunabunu fufuo ene abunabunu wo ho ye fufuo ni nkatekwan wo mutuo TZ papa bi na wo wia enye komo se na obetumi akọ restaurant se okodi acheke age se Riley's Cuisine obema wa cheke obeye to ni nyina ya dia Jennifer oye ya na no omo se ohinu obehu ni fefefe obekọ na ebi na obi yo ho Jennifer de wo ye oba opadwuma nti aduane ne de obekọ bia se obekọ akọpe no nyame adom nti onsanso ebetumi aka enu nti na wa hye ne nso oye pastries ahodo ni nyina bi se wo je awade na opese obeye wo cake maw ni nyina obeye de amaw kama pa enso enu nti hye ne nso oye rough buns oye donut oye meat pie oye spring rolls afi obema o millet drink obema o sobolo obema o asana ene de keka ho ni nyina bi enso ka ho bi a wo office na pese ye delivery ma waduane bi a wo pa wo be frɛ Jennifer e wo 0206 271 748 0206 271 1748 wo
or dene kwada so Old Town, second junction after U10 wa Riley's Cuisine and ewohui. And then nkoto kese ebusuafo. Ye twen say ye papa abet crampa obeba beka ye nsana fedi. Ye di dwumadi no. Aisha so na kyerɛ me ye besua de. Wo hye obi na abusa ne sɛ abusua bɛn na wo ba wo se nton. Esoro nton ene suna abusua. Enton ye papa no sunsumu a omde kata ye nso. Eno ne enton no. Enti ye wo bi ne busumuru bosomotwe saa ne nyina ye gyanom sunsumu a omde kata omaso enton no. Na abusua de eno ne yen akanfo ye di ye maame no mo ade. Ti ye maame no mo abusua se bia me your granny, me maame your granny, ti me di me maame me bo me maame abusua nti me your granny. Ti obi hia obi busa wo se wabusua ne se nkase me enton gina baabi na abusua ne gina baabi. Ti se bia wo bo wo ye oyukuni, wo ye kuonani, wo ye asachirini, asene ekodi adonten, wo ye asene ye, wo ye agona, wo ye oyuko eduana atweane abrade nyankompa sachire abrewe ofri esuminya santeman so ade hye oyuko edu ampofo ntwi te kokoso ayukufo enu nti no eno ye yen ya maame abusua aye bobi nti esono nton ene suna abusua de toso mienu aye esua so obi ye ohene na ye frɛ no baafo berima ose ade yo a ye body no a ye nsa mfa na nka ho esa na kwa tautology ti se bia ye mfa ne se baafo asabre kuja wosu esuma kwa he ye nsa nkofa na baafo no ye ne title ti mfa ne se osiado ye kumfia me otoso nan osiado ye na ye ne title ti nsa nkoka se na osiado ye yo yen kasa anabi obi de berima osei twitwie berima no ye ne title ti yen san ko kasa na bema yen hye ne so pa na yen sua ye twi kasa no yi me se eso na busua ene so nton ye jasunsuma o de kata yeso na ye busua de yen ya ye yakanfo no ye di akonwa ye boye maame abusua ti mi se me maame your granny ti me your granny makra boy ye akọ enu ti na ma no me kasa bebre no agonafo no ya ye pekasa pa akọ ni nti ena me papa ye yukuni me papa nso ye yukuni ena me maame your granny ti me your granny ti so maame ye duana wono wo ye na wo ya kan ni a wo ye duane ni na enton de ye jasunsum ena so obi e de baafo a oyo hene na wo de baafo o de berima o de katachie sai din bia edi kan ansa na ohini din aba no baafo asare twibrempon techima adonten hene onu se o de baafo asare twibrempon no nya de a esese ye san de na baafo ekoka ne ho baafo no ye ne title ti yen hye ne so se ohin bia wo bebo ni din a okura title bi di kan no yen san fa nana enka ho ba se ni din no title bi eni kan ti se techiman jase hene ye frɛ no nana kosakore topia nana kosakore wo topia no ono de ye betumi de nana kan din no because oni title bi eni kan ba fa sa twibrempon de anase techiman man ho se ade akumfia me ya de ono no untumi ensan ko kanana sunwan ma he ono so de nana bosoma so nkrawie ono so no ye betumi abon nana ena breku ma he nana doctor amankora de awu ono so ubetumi ede nana kan din ho ba obi okra title se baafo se berima ose ade ayo katachie edididi omudi anim ni nyina no yensa mfa nana nka ho medase bebre mi bia ma homa no atum bia na nso wo
adwenche fufuru bi ana wo ade fufuru bi a obetimi so akyere yen na yakoyenim 055 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 na Jenny Nkomo inti kyereme ne de yesua no no inti unso de unim no ubetimi abekyere yen na yakoyenim botai ni nyina ne se ye pese local dialect ye twi kasa ya kan kasa no ye besu inti unso ye kusasi kanjaga mampurusia fa kyere wo ma no ansa no akusua brofo no school why hello because ya na ya rewosem bi wo ha brofo yi emu ababa emu atetentem no ode ne ba on kyere ni twi no hello Pachodin baby akasefri yewra na what to say erade adomo ye de nyame ase pa nyame nka mo na adwuma pa mo ye no asanteman no onko so sa ele wo mani age papa chadi we de dia me ko me say yes no busia ele yes no nton ye kan obi so ntia se enton se ni wo kire mo no nton ye boko ye papa sai enti na dia ko pekire no wo kire ade ma me kire no wo timi di ade we me say I am the person mo che mame wo so na kire timi sama wa nyame nshira no be ni na me da se bebre I mean so insure one so hello 0551931931 0548931931 na hello Pachodin baby akasefri Tate friend Edmond kase fret metemasa yo edi yankoy ele matishili dankambeli dankambama nso kuma nyame nshira ka ne mu papa oye yo hunu sebio kire ye nyema na eye din ya o kan e fa nse me ma me no ma ya na mo ta kasa we eyasi aha obu ho timi bo na berema no di din atu aso ntima me ye ho pe se berema na ye title dia eni kwan si the bata berema no yeah that's bebre na Facebook nso obetimi ahwe show no e was Sompa edem live e wo Facebook hello adofudin baby akasefri bacho the examine na poku na ye kasa busia ye mojema yonko fada ena ni oba entem asina entonso ye ajasunsun japosum olujare ne ma busum ko mo busia wo busia nwotwe ne wo ye entonso dumienu sa tinya mpese be kantina ba wo kana ntimna ma papa ye kese mu se abusia ne ye aye yimojema yonko fada oba ene ena entem good yenso ye da se pa se de ye no ye nam kwan ne so a nkrofo mpanifo ofie anti almost uchiri mu kama pad my hello Pachodin baby akasefri ya minyama na me asujin kan en council onya kazidaba akwesim kan alias uyo bidi yana di yi yo so am post of ko ko te na o kana na monko na obi te se obi de mother obi fe na sister mother obi de mama no crave sister mama ayo be se de na sister mama sister nana eni na no eno so am sina me ko da se pa ne no anu kan sister nana sister sister mother no crave and ebe fa frefo mi no ye bre no kopa ne me be no so do so ti na ye twa so na ya to so 0551931931 yen hye so obia oye ohina okuta title no yen samfa na nanka ho dipande bafo odi osiade yo odi sane manema no yen sanko fa na nanso sanko ka ho esa na asen edi ofrejumedie no besia na fe yeko yenkomobo no eso na enche kra ena ye papa ye Reverend Albert Krampa ye marriage register asokwa ono so abeka papa erade asomdwe nka ho
Yo, yɛda ase nso sɛ wanya yɛ ho berɛ. Yo. Abusua, yɛnkɔ computer so adwadi mmra na afei yɛmɛtensim. Abusuafoɔ na yɛkɔ na yɛakɔdi nkɔmmɔ sɛdeɛ yɛaka kyerɛ mo ɛnnɛ yɛbɛhwɛ awadegyaeɛ na 2021 population census na ano yi a yɛkenkan nnipa yi ɛna ɛba bɛtɔ odwa sɛ awadeɛ nko a ɛguyɛ no ɛyɛ 553,063 ɛna separation neɛ wo ho afono me timi kɔtena baabi kakra wo boro me timi kɔpɛ baabi akɔbɔ me ho adwa kakra ɛno so yɛ mpem no nan ne num akyiri pɔde yɔkron memenda baako a yakɔ adwuma a yabra nke yɛbɛtena fie a woyɛ fufu adi ne yɛabrɛ invitation ne yɛdwale atwitwie na ase ahyehyɛ yɛ moku ne yakɔ akɔgyina mu ne yɛasaa me ɛho ate mfifire yɛnim sɛ awadeɛ yi bɛdi gyina nansa pɛ bɛhyia ɔba nnafo akyea yɛaboro no amenani so nyinaa tete ne mantese wɔnya yɛ a na watu abɛtena ne maame fie wobɛhyia bɛrima wɔno nso ne shirt kɔn emu atwete sɛ ataa maame t-shirt ne zip wɔnam koraa bie awadeɛ mu ɔhaw wɔhunu na awadeɛ no na gu ɛno na nnɛ yɛbɛsi nkonnwa no yɛahwɛ sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so yi na ɛsiane sɛ baaboro sɛ wɔkyia awade guo nti ɛyɛ me dɛ sɛ na asɔfoɔ mmienu mu a ɛna dwumadie yi wɔn wase Reverend Regina Boakye ɛna Reverend Krampa nso wɔ ha papa de bɛfiri wo so papa Krampa so yɛ sɔfo ade nyɛ na ade taatre no ka so yɛ sɔfo papa wɔ ha na me de bɛfiri ne so papa Krampa baaboro sɛ wokyira awade guo nti mo ana mo hyira sonso ma yɛn ti si yɛte wɔ mam na yɛkɔka nipa ne nipa pempem ankoma se awade agu na separation so aba mu a hwan na afeeli cancer no a moma a yɛbaayɛ no na ma ankɔ yie anaa yɛwɔ nneɛma bi ɛhyehyɛ yɛn ntoma mu a me ne wɔ bɛrima no nyinaa no yɛde tetɛ yɛ a yɛkɔwura mu afei na apii ɛdeɛ na yɛkɔfa saa nneɛma wei ba awadegya yɛbɛbiribi ne separation yo meda CP na machi obibia udumadi so na adofo nyina so machi awo aware ankasa no the way sitie no bibia entiase no mo din kakra na entiase na anya adwuma emma no ma ntumi nkose de wosesi ko divorce ho there are a lot of reasons why a divorce eba na ase nia eye basabasa yo de no na edi ema yehu ebi divorce because of yare ebi divorce because of enoma bebrebe enti divorce nankasa de ho pa wohwe eye 2021 population census figures ya de ma eye a obehu sa 553,000 no woma omujaye na ye emma wo prefer rejaye nkwa ye 363,233 emma no out of 553,000 no woma no ye emma wo pre so beje aware no emu 65% ena emma no nso ye 190,832 nti na che se enyama no kwa na prawa jaye emema nso prawa emema ne bi nso dwane but emema ne de no ye 34.5%. Dia me pesa mekanisa wa jaye no enye counseling na nkoye na mo jaye ena enye wo mienu no munim de efre na ware but enoma ba ko mienu bi enso so account bi factors no doso enti ase di wura ware no na ne sen adesuade a yeni medi wura ma ne sen na bema na mekwa akọware no adie ntina mekwa ware no oba no so die ntina mekwa akọware no obi akwa ware ma owo na adwena wodi wuram ebi kọ no from fasode obi betena wanim for counseling
na ubusa ne de nti omware ne ade wohwe mu a ne reason nyina odi ware nyina no be ma na we ne American lottery to kwan nti onim se eden a be ma ne to kwan ono nso betumi anya kwan bi na be ma na tumi aba befa no eno nti ama eye aware no bia woni reasons a ode eware nia all worry because of office onyini ewo ho oba all worry because of say doctor say fibroid no say wanye ho adwuma be ha adwen nia all worry because e was wo ma enti no so wo ma kra ne say doctor to me fibroid na eno bebo no nia all worry efrisi edi ne baba ba akopɛ nti e was so no tumi mia nani no wo say de be ya abusua no nso so betumi eni won kwatwe mpran we sofo ɛno nso wɔ hɔ nti sɛ na ɛyɛ kan so odi wura asɔfo mu nti de ɔkɔ akɔtwe mpra wura bɛka sɛ o nyame mpene so nti ene mewale because our bi on ɛbɛtena wɔ anim a wotumi sɛ ɛnkɔ yie but ɔba na tumi yɛ bold ka sɛ oh mi wuram na menya mma ba ko mienu bi na nkɔ na me firi mu a na mekɔ yeah they know but what I say obi nso wura aware because prophecy bi afiri sɔfo bi hɔ aba so say train wa ma unu aketo ana nwale anya esa wo de en beche ena obi su wura ware no mu because so anya ne ntema ba ma na ma do bebre won ho enti wan hwe obi foforo bekọ akọ hye ho ni papa muti nsem o ensem no doso the reason why amu nipa ware ne no edoso oba ba ko mienu miansa wo ba ma no pa obro no kura na still obewuram afesu ya na ye ta adwen ye se enoma ye hunu ne ye ware a ebetwam enti ni mamenya sa ware obejai but ye nware nja ye suban na emum ye ware me be ka ho eno nti no aware dudu egu ni aware mu problem nyina no sa wo check ya betumi aka se ohamu chichemu bi abe 72 or 77% from between 72 to 77% there betumi agina so confirm say eye issue a na free mpratwe mu a wo man deal with it ana omudi kowura ana omudi kokowura mu ene kowura mu no nso no makoba ne sa okay counseling ne de counseling nya no na ma ware no by counseling no boa ma no ma ne bi ho no mo a utumi ya hweyie wo ho enti counseling no ya na bi mu fi so na me ko counseling na de ne akwa kire me so bi tu kwan na so ka cho so sisi na mfiri nkran ba na ebi a uduru ha no ma traffic ho edua we yabu ato nti bi afa kofo edua ne kokopie onye obone but ye nhunu ne saa enti ne ade awuram asori ankasa so wo ro a e play e wa ware mu a eno nso ha adwen ade divorce no so de ba ebi ni sen ebi ye bibi ti say ebi a church counselors the kwan be so ni pande be counselor o wa asori no mu oni ni kuna na ne yira ware 30 35 years 25 years e wa ni ayi ni say we counselor on counsel crofo mi wa asori woni hu so me aware fo bo ko fia bi nso anenye omonya aware fo enti kwan fa so a ye de eyi church counselors no eno nso ye another problem a eno nso so wo papa so boduem na akire se de papa e ko ne ne ibesua de pade bia me kase wa hai opem so na ese tubom dawuro se obi a peso ja wade mfa ne bag enko baba ya la ebeduro na asofo bag ayema ye kura ye nya ba bi mfie bag nsi asofo ni bi amane a asofo maamefo kwan wo de omnam so safo maamefo ni bi nyenyenyenye dura na jo ma ne na papa be gina popetia ne mama so ntia peja ayi okobie Yohania akobie Hebekuku am say wa awari jaye bebrebe etu atese wono wadwen kyerɛ a wo hu ho ene sen awari jaye na den wagu ahome kokko mwedi awari jaye de mi hu ne se wo de ba yen ya bibrimu ha se ya mi hu se bibrimu for ye ware sa because wo de aha ware ni compare abrochira ne de na omo ware na one said the uncle bobosi omo munim sa na ema no onim odo finish wo kra no wo de anitie ene de ba no ono ne de odo ebehia wo ene ebehia wo nti se bi wo ye kristo ni ana wo ye obi a wusuro nyame a wo bon se ono ne ye no e be start se e ka bibi kire se bi wadwen no se bi a
branti ana papa odomi unti de me nso madwen mani ti adwen kese ya di bedi na ti ma me nsesa madwen ti bebre ko se won mo kwa akofa won mo keke beto mo kwa won mutimi koka because wo hwe ne suni ne ban ne niema wo de beto akwan mu na wadwen betre wo se wo ye wadwen yi na wo tena beti ya hano se de anke o kan ya obobo niema bebre so enipa ne ko with a reason especially me ade ba ko a ha me wo man mu kese ye kromu a fa awaresem ne se ya aware na ankasa no oba ne ne obema ne hu ne ho no ya hyehye aware ne dada oh baby no ye asore efiem ye maame mo ne ye papa mo no esese onse kasa bi wo kuro we ye kure ya ye firi mu sa kasa ne di nipa nya esese ye beka se sanse mienu we elidi ya sa de ekura se bi awaresem mu kra obi kofa oba de ni bewura fie se ekim se nya nyinse bi ne bebem ebi kra no mpe no ye beyire nipa pampe se ye busuafo de edi eti sei ye de den ubohu ane se yaka sankofo ya bom kofo mienu we woka omo boma means me ba kure mu mitimi predicting kofo aware enso minim hio enye mani hu na de se osofu but mitimi hu so obi ne obi ko ware se de na anke mitimi predict mitimi ka se sankofo we de na omo kwe ampa bo wan se no mogai adentia oh wo hwe wo mo hyehyeye ni wo mo nsem ka ya toto ye ne ma awie sansem ne ba mani ma mbusa watoto ne ma do free say wo to kente no na to shoes no na to yi na mo wie no abrofo no woni obedi agro free mofra brem mu ko school o ma me ba ma wo de na ba fie no mu study mu body language no ye study said ni suban sitie ye study ni ma me ne papa ye call lunch together ni ade picnic ni nyina no parents ni study enti se be ma ne ye obi a wo ye aggressive omo akrati me advice omo ba ne se sa akwa we di ye hia no ofia omo wan so no wo school anu asa akwa yonko foforo chese ni parents na me ne hu se qualities bi wo mu a en qualify wo as a future husband ni aso ye haide sika ne hu ofe o to o hips o ye kokko we den ni fie o sika onu ni moto obegina platform so atonyom ni maame mo ka chense wo ware oba ne hu ofe se de be ya enkra o hu ofe be ba o mabusu na we sankofu we den aware ni ekoso krome ti krome na ye nim se de ye si handle ye ho ma ne mema no so o be ma mi hu kra se krome a be ma bi ene ne yire de atalebu say ye cuddle no there be ye ne dem obi da ha edem kra no mu ntimi nye ne ye bebre nim ye chese sa ne tete no che na sa na so aware no sa ne tete wo kra ye nya hia wi a sa ne tete wo bi ani ho enti me de ekromi ade chese ye kura ye free mu bi mu age ensempi ni se nyame bam aware no Regina ye kware a ye ka kire yen say oba no aware a wokọ no unya de afa brefie unya kade a ye be ma ne dia ye hwe statistic ya na ye kenkan ya asema no ye ja awade no dos chen mema no stade no ka ho de nti ne ma na ase ye ne ja aware bibiri chen mema me da say me touch on 3 points some about the kind in terms of preparation me kasafa poor foundation, lack of intimacy and communication, which is very vital. Who see that? That's a fapem ninya. Bejuregu. Bejuri. So for me, pray my bejuregu. Now fapem ninya is saying, at the intimacy stage, a lot of things go on. And I who say in Ghana, baby, I free. Intimacy stage, fantasy stage, no bit to me funny serious. So we're falling in love, but it's a fantasy stage. You are just getting to know the person. It's that time, no. Obani be men yina ye very we are bofo ye nya obi abone.
But you drew action stage and near Massa. Abra warren about so in near Massa. And to say Fapim no way suya ni panisu. Now what's not Facebook? Chat shower. Na be mani fa plane be siga na be kumase. No be yon wadi amotna together. Nyamia memua. Ebeku. So for be any counseling. Or probably be wo phone so. Ubedre edu be fam wo Ghana ha. Ubekwa koye wedi. But no, ye won say ye nim ye ho. And that is where communication comes because our really befriending even somebody no ne fapim nyina ye nkita hodie. And nkita hodie ni ho no ma. Eno na eniema me pepa me ntimi mpo nsechire nka nchiro. And it's here the beko kete so. And like we talked about it the last time. I say Emma bebre aware, remember bebre aware, but person Nigeria they don't have it, so it brings in infidelity. Inti be mani pe baby etwa nani ahwe. Na afe ayare ho say Emma so efo won krumachi. E wo krum he ya. Ubu ana mebu. I say any ten baby a omodru no matra Bible no. Obi so feelings. But at the foundation stage, you know, who say no ye be more forward or that's a trimpla. Me say obi any one ma or go into a relationship and I normally use myself for that because I'm a victim of that. It's here me coming through and I've never been shy to talk about a bit of my life. So foundation in ya ebegu. Because that name will be near where we are since me to the kokra. I saw who said my yes, but better who told you people change people's behavior? Reverend Grandpa can you know? No, what's your cycle of behavior changer? There is always a column for relapse. It you drew on and say, sa Kenya ne ho or sa reverse. No, I say I started. Baby, I started and here. If you didn't see a chimway, so won't me, there be a make I won't me change your bisu. I just said the grace of God, baby. And Yamia Duma me want to be the sanisu. And it is so by now who ya now will say, ya wario beja no boafe no by anymore. Because be may be a worry. A fe no shia ma or mu ye fe or mu ye better chain or ba or worry no. Now I am confused. Say ye Christo netinimua or be boy dramai. And the communication is very key. You need to get into each other. Talk about everything. Yana mano or more person who soap opera. Or hair ball and anyway, it adds on. And man who say one in a hair ball. So also that man was at a point in time. So Obani share soap opera and then when you're less back could be a namudia two hopeful. But we don't have that kind of ayonko fan that we don't cling to each other until about Bemani drew her or no banisha soap opera. No cobed. Bomo chimprana so no more kama. I don't know ko wali ya fe na na TJ. Say no more worry. Responsibilities that Jenaba. Emma no so be problem. Onya wo ba ku mienu na attention I shifted from the marriage. You have children and you have a husband. Isire be nkuma che ne ba no be fe ne ba na no 10 times. Anza na de achi ni ku nsu do. As a bear man does not matter anymore. Nkwala no ne matter now because na dwi nyina ne se o peba. Ya ka che ne so nko ware bear man ho ofe ne fa nto wo ye nkwala no ho ofe. They are so adorable and cute. Enti eno an ohwe ni refi se o ware bear man. To the extent they say, and near man no ya nema attract bear man money be fie ntem no say wejai. Into time to man no dia bonimu. Enti bear man bi epuna na ya bufu nko anti me mantem. Me ba na me beda. O ba ni nyina nani kum. Odware ya na kete so straight. Enti kita hudie lack of intimacy so ya another thing na ha ye bibrem ha say so ba initiate sex our saying. We are make a say so for Bapa and into Wakasasa. Now, so your feelings, and my feelings. Crown and me, and the corridor no case, Kuna de Famiqua, and I shall say it doesn't make any difference. But I am, and I say, or by initiated sex as a wire bonnet. Also so sad now, war, she's in the mood. Okay. Tinya da wo no wo modu no kwa na nikum na na wayare no wo si chinchire china enu nti banchi da ho ebebo enu a yo ebusuafo ye beba ye kwaba meba reverend ho na maba bebusa ne se obi fake na obi deceive sa ne ma mienu no so nso ye be ne dem na ye nkotie voice pops ne mra ye kwa abonten a ye ne microphone so
kodi nkɔmɔ no enyi o madwen kyerɛ no hwɛ Emma any mema for the power worry me be worry me young worry ma pa ne power I didn't yenti power yen say Emma wo hu so nua ye bi wa anya bia enye ne fe etu ono owrahye so obi so maye ne bi enti ne power le sa nti ya na asa ye challenge bi obi aye bia ni nko ade so bompa ye senya me na do no obi tu maye ne bia sa ye ma ye ti am say ye ma ne say Emma no I say ye pa de efe enti say obi ti me ye awale chenchente ya na ye fe obi so be ka asem say semasi pa na ye na de say enti ye pedin pesi ye je ye dinti mana ye ba wale chenchente na mumie no so why na tade awari jan ye ba aye mema adentia omu pempra twe basa pempra twe basa anu nti ye ko hu wo mu na ama problem aba awale animu onu anya abotre nkrokro se okay makoya kra enyefe ensusu se do no so se be sia ya ayesem eni nti da mema power da ye man ye nti bi kwatwempra o mo che o me na dia awale ya so chefie so obi so chefie ko huna o ye ma sembi wo out home na sa no ba ni huna nya de e be yi sa Patona so dini dize bi femu denki ana o se so ame ana o se Emma ne mema Emma power res ne mema ana o mie no so wan pa ye for chinchine no chinchine na sa ye ma because o pe bibia akese ena me call madam for the ewe no wa ye kakraka enso be me go ha ko be ka se ke enye kakra bi na nka je obi anko no ba bi ono ta nche ma kwa ye mo kwai from more bibia o be se do ko hu ni bi die no eno no to pese ka we yi bi nti na nka fie kura nka nyeo nti so sa do ba ko wura sa yi ni mu sa nti mi de bi se nka enu ama nka ko mu tete ni ma so kakra ma ni ti de okun no kura ti mu aye de to body view e ba che frame big game ka se free osu am Ghana commercial bank the opposite mama abi mbese mi buza se Emma ne mema he for pa ne power o awale de ye ma ne pe na mu mie no he for ne pe aware tentene awale chenche se maka se ye ma no na wan ne tade aware jaye pa ba aware jaye ne de na tam se mema no adentia mema ne pa aware jaye fi se be ma bi wo no ma okohye oba foforo pe na opekwan be wofa so ane yire be ene ne bentem bete etu oba no ase ode atete no wotete do oba ne be ye bi anya be ma ne fe okoka sesia pe o se hey yeso ma no se yekoko ibe ne no ko yeka ne akoye no ye no se ha magina no so me de agya o ene odwatro bi abako bia onye ene foforo wanya no nti okay pacho udidi say me did Haruna Haruna yeah asema me bizo anope ne say Emma ene mema e for pa ne ta power e power yana Emma power ya pa adentia Emma o say ma no omani monyam ne aware oba de o ware na wa hye ne monyam yeah ba mema ne de mema de aware de this be oba no kwa na be for so say bia say ni say oh ja be me ho de ofie be say yes ansa na akura sa adwen na ye about him because mema de tem bia o fight ne say obey japade yeah na efie na ye de etintim ba ma de o tem bia mo aware no ye de o mo fo o tisi room kwa o be say o ye de o ware ba mema ne ye pe say o ye japade na o say o chale ope future ye de e ma wo mba aha nti na mema ya ware na ya na enye gidigidi se ma ne de okay yeah. The next question is say yeah yemi enu ma ene mema e for ne pa aware kakaka aware so no aware ayefe aware ayede ma o se mema no ye type bi se ye de no se if say kakra bi a se fie de kura na o pese wo ye se de be ya wo ho beto o pe future ba ma no mo mpenne ye manye ta e pe awari e be ye kukuru e be nkesi ende ye ma na omumie no nso why pa ne tade awari jaye ba mema adentia mema na ya no mo ha adwuma kwambezi one ensi akire na ya na dosu eno a no waka no de bia mema no ne yesi wo mu hwie mu ensi akire wo di besi wa chi sesi ahwe na de mani bi nso ho ha na yesi wo koso ame commercial bank akiri wa adofo amutie sompa no doso nyame hiramu ena so ame mttd dofsu ya maame Benedicta Kumankoma ene Sofulai dofsu so yesi mo bie mu pa amutie sompa onyame hiramu papa krampa di ama me busa wo se so obi fake ni obi deceive no
so nso ye be ne dem na times I want ta kase obi wo ha mo kware a suban pa se de na wote na wo de tetei to okowura mu no afa na wo yi suban na di se oba no se be ma no bi abehu no obi wo character bi na wo de ata be ma no nje kawane hye na afa na suban no eyi ne ho adi na me ya na me nwanwa se woni nipa betimi atu anamon na wo betimi di suban bi asie wa wo kopem se mo be wura ware mti na me busa se so obi fake bibi na obi deceive no e ade kora na me deceive me fake me feel say ya the crutch say o fake ya na o deceive na the kora na obi fake wa de o deceive you because obi kuta $100 let's say fake that's what person the told there say a fake but or say deceive you te the corona you know the corona because as sooner any biner yes I dey we no say sooner biner so na dey fake na no understand deceive enti sa na ya na etie but once wutie enkomo course na say the enua man no esika ye no I think they've been very sincere to themselves na enam sa no susu enti no so because so be a party e fair omo compete omo ho omo ye we definitely no obe fake no one who say so don't o fake am who say wo don no I convince no asesa wo no asesa no masem de kwa akoye no ho ade no e deceiving no a into aware mo ware wi a afi na ne su ne ban na nkasa no na e ba be daddy inti say my make so kan bibi say nipa ne suban no sa na ya na etie inti e den a there are certain kind of lapses bi e wo ho no ma wo ye den a si de nipa nsitie bia ebeba etse be ma opem ma no afa Kristo no so e wo ma na den a say Bible akenkan ne empaibo no antumi ankomu yi a because Kristo sum no e relationship enye religion ayonkofa da ye ni mintam sa ayonkofa ni mu anya den a na wo do nyame de a wo be kan Bible bobon panti afi Bible no Bible ne kan na enya wo din biem because me say e ye wo no nyankopon ayonkofa enkotamdie empaibo so nya wo din biem ba se nyame sum no na Kristo fa na be fa ne be religion ma wa afi na identity afo be hu na ne nyame sum no ne oye nyina no na ase atia baba bisim biem so ye sofo ye din afo bo se na atan ni biem eno na ya na ma yetumi di no ma di afra no na fake na wa warim de doors even in sex kra no there's faking by sex ni faking no ya na ejina se de nipa no entity ye esitie me kasa me pese me kasa orientation na nipa ewo ye ka bibi ti se orgasm a ma bebre wo frɛ ma tena emu be 6 de you see squatting so it is so bad benya ne orgasm pa no be ka se no bi kra sweet you ka se orgasm na ne de so obi ne wo da na wo ho ba wo to na wa to say enti sa no ma no ma nyina ba be ma no so ekokoba sa na wo so ba no eye sa no ma no bo sa afi na o fiki no amu hu sa so ade no na nije ho say the be ya wo be okay but for me no I think say faking deception no ne nyina ya de kro na akwa ya ade asise ewura ware mu mo because no ba ne power nti also ye de opebia say faking deception ni ma senke ne ma menka ye kan say atade de hye mai de hye wo mu ya tui senka ema so but it says akwa it say krom ha no challenge you krom ha no frame ma ten bia emu be 9 de omope nia sana ne say no efiri hin na e hye ase kokoye sa o enti ama enkomo bia ya tete ene no ma yesua ene technology ene social media no ni nyina ka ho bi na esesa ya dwene fa sa no no kan ne na warija ye na nkasa so wo fom na fake ni nim because na eye na ne agyanoma sede se wo mu benya adaje ahwehwe oba na se ahwe be ma na se ntide na wo fake but ne yente sa ene papa enya ready kura mfra ne ntoma eni ne be ti se kwa akwaje aware no na bi ote asem no kura na be na awatwini na ne bana bona ma ne mama musa odi enti ne ma na ya wade ye ne eja wade bebre hwe enkomobo ya ye boy ye ne said the statistics ya ye hwe ya e ma ne mum ne eja wade bebre adenti a man mum ja ware bebre because say e man kasa mpani enan e na ma so de o matenka na e bibia tena se me ma ne chiti ampa mum ja ware no so wu na ma 10 a mum ja ware a emu 10 no emu 7 and 6 eja awie nu wo mo ho meja awie so menu tena che se wanto no bo ase ode atenka na ode ye utie de oba bi kan na
What's what I want you crana on San Cra meme crocro. So no, no, because or person one can so no but o crocrono. Now manusa so man shed a cafrana bibia or better was here. And the ATM manager be brino and man react based on emotions. And then I'm saying my dear Tenkaya, the Intina man, worry Jano Doso. We are major messages. I'm no man. I don't so much on patcho. There's on crop and bet BBI that and 10 year quack. Number one, Bema be on ma or yes, our shed I said a bear we are. Number two, a quail band fast can no panichawa in ye. A go be or mema. Say man name to me who how to handle it. A dear band would be no found what could differ. Okay. A dear band be no found could differ. It is what me who say ego no now who know how to manage it. Ube to me, ama and normal to me, I said it was a sequel. Me da se papa, mam se wa aware eye busua menu. Oba na busua, bema na busua na ya transe na ya ji aware no. Ebusua bi tumi kase bi a oba no bi a ne maame kra tumi kase awade we mempene so no obi omo sen kombe ne maame ne be transe na wate ase no sofu se obra on pra mo mra na mi hira so mamo na asofo ni bi etimi hira ware ne so na o ma ware ebeye say ye ji aware na bi abusua ne baako ente basa kra omo no sa abusua no part no mo ma ba asofo no be gira wagye sa awade eye say wo sofo betimi agina wagye awade wo bra abusua ne mienu ana omo gye awade no baako akoma anwo so me ano aha ye kruimu asofo esem when it come to aware esem any the me meninje ho wo kwan bebre so because aware is not about osofo osofo we need to me bia aware ho onyankopon ene saa nipa mienu no ene wo aware ho to me osofo no to say family wo sister and our brother wo be support wo aware no enhwehwe yimu no but aha say no say metatena ekonwa mu ta aka say ebusua afeli ama a church no nso ayede ani to wo mu so no nso enso afeli meta kasa asem no ne enti ame ne omunya adwene wo aware mu no omukra ka ho na ama sese aware gyaye no eye kese bibre because wo mu no awon makoye enkrofu bi a ayese yede nyame ensem no nsem na asori enhyehyeye sana mekanye check doctrines yes asori enhyehyeye no ede ayere enkwala no pampi ama enne no se de sister kan earlier no ama enne enkwala ne bebre dwane ekura nso aware nim ana nsori nim because of omo person omo ware keke enti mi mom de ese sofo ebe gina there was a program bi ana ye wo kroi mu a na metatie me de ye mfato ho omo kasa na omo abusa aware esem se ya wako ka kire wo sofo na me bisa mo se na we kasa be ni nti me jai program ni ti na show bi o ka kire hwan wo sofo wabusa se matna se akasa na mabompa ye wo na wako ka kire wo sofo woni mu sofo no da be ne yire kra yi na sigate achi ako ka chan wan sofo ya yama ase omaye omo ho ye hu wo bibiara mu but nka omo ho nye hu na momo ma ahye de ankasa no for awaresem de na ne de obusa me de omo afeli adenti na ma na mom na mam se wa ye gya awade bebiri ama warija ye ne de abochire nyina ma gyaye awaresen emerima adenti ma no nse medikan kan bibi kiro se ye kure mu se me ba hankwa de a ye kure mu agware na ankasa no first sika ye one nse oba bi ka se mbi mi twa no wo se ye pa de efe empenifo no so obebi o se ade efe no ye di sika of course nti se wo pa de efe de a sika no na bible so say sika no so ni boni ni nyina so de ehini nti sika no de aha na wa hapa se me di sika nti na mi ko ru awade ni fie wakobo ni fie me kai se mre bi atwam kofo bi ana me ni omote chese ho ne keke no nti
May we kwa no pa na we ye bavia we kwa obia pese obi refi ho beda because of now sometimes I mean nice girl be emre bi can you investigate me chini so mbepe na asem na me chini so na me sie ewra ti ya na unya time de bia obesia na be senior na be ese be ya na mu nhwa de wo school o se mama ai ya na ye wo time bi a ye mfa nya hwe ni aba betena sei oh ina me say ahaninti na de bia so da be environment no me pa cho efi na eko emabiem tena wo school ho enti akola ne be ye me yonko eno wansi efi obi afi de omo de ne ba anadwo enti ahana no me sisika no ebibifo no ebibi sika na me edi akire wo hu ne maame ne auntie mama wona ye ni nua ketu ni bra pani no ene oma he ni papa ni SK bonsu enum si okosesa SK dan ni nyina de akọ na na me bisa se wote se ne maame ne sister na wo hu po no na ono amu no kra dodo se ne de ama no na wo awo ba enti dodo na ma na yedi sika echi sika ni doso ene wan banie name sakakraka no what say you say ne papa ne ke farm hospital doctor Ifa de na dan be wo ha to okofom enti eno kan love ni sa wa ware ni Reverend Regina yewo eniema bi wo ho a Sheki Marriage Foundation se makwa ware me ni mekum ye de adwenpa ye de ahoden na ye de wura ware nim na bi a situation bi be ma na kohia wo hawo na wenya yade bi a spinal cord injury bikra ma affecting bema situation bi a ebe woso awade ni nyina so na hwese obi begina ho a ya ware na medically no ye okay so ema asofo kra to mi hwefom omuntumi nyina saa de na no eno so woso aware ni nyina so ya ware ewie ye wadwempa ye mienu nyina ye wadwempa adwuma sey bia ba bia ware no so ekom nipa ne mienu no ba ko ena no ye adwuma o de hwe busia no sa adwuma no sa nipa no so na adwuma sey sa ensem ya mekekan ebetimi de aware jaye no bia ba yeah to some extent the betimi de aware jaye ba abaya wesi so na ebi oru aware no mu na no ana bema wesi so oru aware no na no ba no enya accident ana say atorenchem bi asi ama nipa kro no abeye disable to the extent that ebi a doctor hwehwemu kwa be ka say the asi bema no ntimi ene wo enna ontimi produce sperm biom ti mu ntimi nwo was those cases na case betimi asi enti sese no oba ne question is enti betna ne ho saa na matra ha saa menwo so for better for worse but ya na ye refi vows no I take here and say it could be better and it could be worse yeah and so we used to tie so to the vows now ho a situation na ebi a wadwen you say useless no God can use it to make something different in your life. It me see me ho bia na be man waste totally otsna wheelchair ma after 3 years obi hu de see the grace of God took the man to his feet as if say na bibia nsi ema after 5 years no mutimi benya eba enti say yes to tie na yenya otwen no eno na eni ho enti eni metutu so it is a torrential way to me ma our jaye etimi by one it is so unexpected or on sususa ware na okono bibisa betimi asi by sebi yenyina efie mu ebe ya bedru ha asumdwem obi anim the distance a yedi be free ha ebekọ efie de betimi asi yeah it oba no nim se obehia saade no na twuma say it every blessed day there is disagreement on money issues or auto way or say you overspending or you way also uniska who say obia overspending adia wo the ska beto no say uniska no obi to e also say ska but ni na boil it down to communication anyhow because ba ko lose ni job na yet nas ne ka say cut down your expenses
ye be say yes na se ni pakro ne ya edente ase ba but ube nya monopoly over mo finances because wo na wo ye adwuma na use scan sanya wo pe abra wo explain it to the other party na edi yaudie ne misunderstanding eba and etoko so a mumie no captains bi no muntime entna eda ba ko besi afi boat ni mu enti no esa na ebetimi ede awarijaya adene man no ebia me nua be ma betimi edi ho adanse because ono de owo ho na omo ye registry no me sure say sa natural disaster issues we dey awarijaya ba ne no so say normal enema esisi fantasy o ka so behwe mu ntimi hweme o promise mu so fa wa fa ma me na me nim so ye kowinsani na me nim so no kra na ne ofa ka no se fie kro ti na nya ne dia o hwe dia na o hwe at the basis at the foundation how do hu ye no anti wo koye wo se de bia me ka say before obe ware be man the person must have left home physically, economically, psychologically and spiritually. Me da say Reverend so be worry na wo ja wo akotena brochire be man ye ware wie ya wo tu kwan bia 3 years on my sa wade e ya wade 10 years I say bi mutumi kodi 10 years obeba kra na oba no so anim atwintwam na e de be na oba bi ja e mema no ma oba bi betumi atrans 15 years na wo twen be ma ti say oba ma bi tu kwan ja oba ho twintwan sa ai awade nkrata so no ye hunu say awade ana oba obetumi ajai emra nan kasa nkasa wo kuna tu kwan ja wo tu betumi ajai but emra ne kire se consummation mbaamu enna emaamu nti aware ankasa no si ye aware wie na se na maamu na bi oba no maami ehu sa se beema no e wo problem kakra e wo nasemu ene sa no mana enye asore kura emra no e support se ye betumi ene ne efre no sa annulment no na chese bia beema no onim se ni beema nya adwuma omo kwa wal no ka kire oba ne se me de me ne wo na ma solinti me ne wo na nsa na ma wale afi wo ma wale awiedura na jo papa ya twe dua wo tetententan ga ni fidi ni se o ene nkwa afi to aso be bo so me nan ye ko wuse mu ase na beema no huni wo ene oba no betimi de agya wade wanka no kranche ne se ne beema ne ni ho no wa wale no omkoduru dem o se nya botire nya me beye ye bebo mpaye sa wade oba no betimi agya obetumi agya emra support asore support obetumi agya asole ne support so ase adwama ma wanka no wanka no support people cho Reverend me ma ho support enti no emra ne support you see oma ware bibia nsi ye omo ne be ma nya adwuma enti no eno no e wo se oba no report a be obetumi agya betumi adi so ena me ka se no kra ya ne ye ntampo mfre nya se ye nta emra ne mfre no divorce but what you say eno ya annulment no chese ye buni se ensimpo chese awade ne kra amaso ne kra mpo amaso sa na ade ne te ne chese no de kra ye de praye kra wade na kotu agu ba bi kra sa na te ni ho nti emfa se omo mu hia mu ye omo anwale kra enti so nipa na afi no akohu be ma ofro no be wan na ye nkampo se waware bi pen na David afi no wo ware foforo kra enti aware na nkasa ne sex na de awarija ye band ye doso na most of times no eya na man to me nka ene na social media man no ma esesa e ma de akokoduro e ka ensem bi ni ade na mekoni me na say but eno ma bebre ho a eye na ada ye ma me nkire wade ye kire me my council na adwuma in fancy be me be 17 years ene wa wade ale mu ma council ma bebre council ma bebre na sex ya dia ya twemu tan a eno ne ye major problem omo pepa pa bi aso mpese obeka ho asem ukoka wasei sana nete so for ma me pa na wo ka ses uzo edra na jo etuem so for so ka obi so ka person for ariase enti sana nete but sex no in such a way say enne wo hwa a memo bibri num betes said ye be ya obetuni oba na dai shele metu shele na be ma bi etie mi na oba bi etie mi a umame mo the trick
ɛma no a na ma mɛma no bitters no adenti deɛ ntie o mu ne sɛ ɛma na nkasa dodoɔ no enim ɛyɛ sɛ baabi a na tenka wɔ ɛne ne orgasm onim how to get it but mama lack of education ɛwɔ no ɛma no dodoɔ no anim sɛ the longer the man stays on me ɛne na bɛbɛ matumi anya ɛnya no korɛ na sɛ me kɔnkran na sɛ me fa VIP na 4-5 hours na sɛ obi adom me na sɛ ama me ɛyɛ passion na sɛ mafo na 30 minutes makoduru a at the end of the day ɛyɛ nkran hɔ na yɛkɔ ɛnyɛ metena kaa no mu akwan tenten na ho hia enti deɛ nti ama man bebree ɛwɔ so mu gyina so kyɛ na ahoɔden no so ni hɔ no ɛno na ɔsɔ nom betes no na ama na gyina so akyɛ na ɛno na ɔbaa no ɛma no deɛ nti ameka sɛ ma no yɛ deɛ ma no ɛne problem no kyerɛ sɛ ɔbaa no ankasa tumi san aplɔde bɛrima no bɔ nsɛm no meanwhile wɔanya ne orgasm ɛsɔ si bɛrima do good na yi gyina me so kyɛɛyɛ but wobusa ne sɛ na wankasa deɛ na wonya ya wɔanya hwee enti lack of knowledge the people are perishing kyerɛ sɛ ɔbɛrima no stay no so akyɛ awe betes nom ne adeɛ wasan no so for bi abɛ but na sex na kasama meka sɛm kyɛ sex sɛ bɛrima ne ɔbaa bɛda it shouldn't be anything even more than just about no ɛyɛ nura na metie kɛtɛkyɛw ɛna na ɔyɛ advert bi ɛna ɔka sɛ ɛmaa no bi wɔ hɔ a ɔmu ni atenka na ne ɔbaa saa ate awadeɛ ase a wobɛrima no wɔmfa anyɛ hwee no ɔno ɔte awadeɛ no ase a wɔgyedeɛ yi ɔno ɔni atenka nti wodo bibia no wɔabɛyɛ a wɔmu kora sɛ woyɛ nipa ɔbaa bi awɔ atenka na deɛ ɔmu ne sɛ pere na yɛ mpepɛ nhwɛ tena ma meka sɛ nsɛm bi sei no ɛyɛ ana ɛmu asɛm kaa den ɛmɛma ne mpere nhwɛ ɛma no so mpere nhwɛ na mma no boa mmɛma no ma mmɛma no ifeki because a man feel say bema gyina so cha eti bema no nya ne confidence say wagyina ade no so akyɛ but ma menka asɛm nkyerɛw ɔbaa bia ne betumi agye pa anya de frɛ no orgasm wa bro no ankasa no bema na spend this a long time no so na wonim sɛ bema betumi no anya adagye wɔ ɔbaa ho wa bra even intercourse krampo nya ma yɛ so ɔbaa na ne bɛgye pa na ni bɛgye pa na yɛnsua na yɛnim nso so because sex na ankasa na bema no kasa wo yɛ bɔne o sex na ankasa na bema ne yɛ no ɛno aso ɔsan ade no so saa na mfifire sɔne no na ɔbaa no kuta tawo na ɔde pepa n'anim sumi kunu de ɔyɛ bema guy bi a mɛhyia no pa wɔyɛ bema efifire ɛte wɔ ɛne ade no usisi na ekuta wɔ no awusɛn kɛ nyumre kakra usisi na ekuta wɔ na ankasa no you need to know how to turn it because obana yas wona hanom ne gin sport no enti sa gin sport no ene wo so de na aten wo ho no sa aten a ye round wo honom no e wo se wutumi de ye bibi ho because ye wonoma bi onoma e wo se ye hu se wan hu sa anoma na wo ye ne se de wo ye bia so wo ye ne se de wo si ye bia na eno no na oba no ya no office ya mikru de ho enti no se ni kru tumi gina no so cha wasemanya be ma no ho den enya no kre wa nya hwe but be ma bia atenka it is a switch a bodem hey light your bodem hey fe pa adoso ba nim say ye press the switch na nyina bedum ye press ya na so eno ye be ma atenka be ma nya daage na awariem no so se na ni gye na yere body ho na ne yere kra ofiri adwuma ba na ne yere ada no be ma gina no hwe ne yere form ode da ho saa ne ade a eno nko akora no tumi solve the problem e de ma no but oba so atenka te sa ade esi wanimi ohun no metuatua so no e do so be bri eti said ye baba ya sana wa kanyan sana de ne eti said ye baba ya sorry na engineer na kwa so den wo check sound na answer e also check say speaker na ebo ho no tutor wom bass wom mid wom we wom enti testing mic answer no anya correct sound na no na mema ninim na mema ni nimu sa se oba no so asem nya adagye de ma no mema ni bi ho no ma sister ma me ka sem ba ko kiro oba bi tumi ka so ogya ne kunu because bema na enche na oba mema nchero ba mema na nchero ba ma me ka se ba ko kiro se bema wo pese ono yire sa ade wa aware mu a e wo sa wudi nkan hunu ade e wo yire ho a wani gye ho a wontumi stand e basa na no yire beda me nkọ ho ansa mo no asamo ka o si wani to nkran that is it ye wa be ni access enti se wo feel say MP3 wo mo no asamo wo feel say ade we ni wani gye ho a na se no na ade kwa start ya definitely no on say ebe wura wo enti wo beje mu ntem but so start free baby at least so ani account be me bia dwen say mama ni nkom yire ho na wani ko yire no oba no tumi nya ne de awia wo de enye den na chesa wale jaye bebre ni so enam so ka ho eno na do so
Yeah, no man na epa na me man no epe. Because sex ni ko yi a ade bi o ho a be man ye oba no betumi abu nani aguso. Wa wo so no. Yeah. De ene we nya ko betumi abu nani aguso because o bisa ade we mi nya no wo me yere nchen. But aware mu sex no oba no ware be man na nese even though you see men ne nkodo ne na da fine but how was he enjoy no or we ante sa biem and member sex no the vibrant aspect and the vigorous aspect within the sex no and then a member ni je ho on say ye adventurous or daneno ye we ni sa no ma no aha ti papa bi asmo kan da bia me re say me ho awu menya 65 years eso da bia me kofa young girls so ababawa no so say na obizansa me ya brantia na me akokora because me re say me bo akokora okohia ababawa so ababawa say eh na we so ya brantia na me so me ka so ya akokora yes pa me bia papa bi one ne akofa akola ne ko da hotel na kola ne wo so no ba fi na ne yere ya be kwan ni hu na no say da waba kakra bi o mi your favorite wa be kwan ni so se de oni ma no no be se kwa ho ye mba ni e wode ye me de oni ma na ya be kwa aye no na we bi ni we ye mba wo so no ama afa ni tirim it because of that I was say a year no man kasa no omo bom modin so betumi aye no e no ma me ensa e no ba wa anye no aware mu a na ati aware no you are not a wife. The first one yes wutumi wadidie ni efie hwe oba efie siesie ne se de no ma si kode be ma biara ne second office ye no hall na hall isu na curtain si be bia ye koi ene ahosiesie susu eni hoi de etoso mienu o kasa da de wo wasa ne no ne ade ba kwa wonya me che no ne ye wi o kasa de otuntu obam na wanse na guso woni mu se meta kasa asem we pa be bia me ko bia woni mu se emema epe obuo pa papa ewo eye ema ho na obuo na emema pe no eya na akwa ete se ema no feel se da ho na metietia so da bi o ye mediane ama me wanya call phone na da ho na my friend akua o phone obi fro hwan ya we dem ba be fa later na o de ato ho na asia ba biem akua phone ye frɛ mama nye waduane ma wo ke mama nye waduane ma wo frɛ adwuma ba ya che sese susu no ba bia wanyina dure ekɔbɔ no nso ni kwa odidi che ti mama nye waduane call de wo be fa wo de ka che nipa ko se mi wi ana se mi wi a me frɛ no be ma ne toam tie de do mi yiri de obu mi o mi che se aduane na o ye ne hia e that is it and when I yenti ase no wow where do obi kra do obetu ama se na dey eno so e fla fa ho be say you honor me sa we be kasa na no e fra we fa ho be sana de ne eno so ma me nya na wanya ko wo ye nipa na aduane na afi na che se ye kan say wudi mrika no aba be fa wo ye aduane no wo na phone di nkomo ebu okra wo nya wo ye but mema ni bebre na irritate ne nsa na odi no aduane no na odi no mansesan but what ba ko so tie ni ade but be man feel say whilst you are on phone no you are not concentrating on me yeah sana ade ne che enti sana no we say nyina enti ye kasa ene ti de sikura fie on ansa na the last one no ene eye sex no na ade ba ko be ka ho a egu aware pa I say no we are statistics na ya chen sex no ene ya de kura hunsam ya mobile phone. He say mobile phone no ya say no ma bebre mobile phone ya gu no ma because nanu mobile phone no aba be mini padua no na no no so mfre no da wo kra na de no am so di e ho nkomo mini padua mu na e wo say me di develop ya tinka dem awo no sa mini padua tinka na nyame de ama me no me develop ama phone enti obi de ade ato WhatsApp obi de ade ato Facebook enso na me ankasa nipa kro minim no nso na me hwɛ na mani age ho saa na me to na me sere mi wa de o teme nkyɛn na so ada why say me ni di nkomo yeah de o teme nkyɛn me ntumi nti ba ma kuta phone ba kuta phone enti kane no na nka phone ni ho enti yere a one ne yere bekasa one kunu bekasa one ma bekasa bada ne ma mete so akola te so ma papa nso te so enti phone ankasa de enne no problem e dey ba no do so ebusuafo yenko Facebook nana hima sapon de ye ne na ne bom ye adwuma wo London nana hima ye mamu nyina ahyeden ohima elizi ye de Ghana for de atwa ne ntoma wo ya to din ni se ohima ma amelizi waye bi ntoma no aba ye no ne de na da so e ma amelizi waye bi
Mungana to man that so busy amra Facebook na me ma Lizi ntoma no ma Lizi wa yebi ntoma na eda ho a ye de be yi no na nana bafo awia and so say good evening to you all here or UK Reddit hono Auntie Jennifer and so here de no kwada so wireless cuisine or na Amos Tando ono so nkransa Pedro wa Madina Cruzu ono so hweyen tano so Indiana policy and ono so ginemu a painting kwabna or see great show. I wish I stay at Kumasi and Kawadako so beba show you super Yamishrano. Nana Imasa Ponce well spoken of Mame, a brana reverend Ekasanum. Teacher, Constitution, we are more say, and on Sugina or Rayin, and a fee, Usu Mensa, and so a shaying. Yeah, can fo Riley's cuisine, Edia Mamoa, Ediane Papa Nina, a Josio, any Riley's cuisine. Say Mona Wope, say a fried rice, say a plain rice, jollof rice, mutuo, dear who, a papransa, eto nyina, Riley's cuisine yebi, wache, nina, yebi, and so ewo. Na ubedi di papa kokwa ya chie na no brebi oye djumo bango so oda kokwa ya tutun na ene nkate na ye dia bre no tentem breakfast ni nyina obetumi aserve di ama obi a we your birthday o pese we breakfast wo adwuma mu a ni nyina Riley's cuisine be ye ne kama ma event bi a pese obe o set up on so ekwan no ho ode no kwada so town second junction no sani fa so ansa na wadu U10 no Riley's cuisine ye for 0206 271 748 0206 271 748 na ene no ntwetwe nkomo ye dwumadie se bia wo asem bi haw wo pese esin nkonwa na ye boa wo tse de na wo twetwa mu ye hwe ye ba ne de no a wo be free wo be audio e de afa homa iso 0242 725 067 0242 725 067 sa homa ya so na wadwaton de bia wo de be fa so mam se wa na ye mibusa of ma me say no ana mibusa obi betumi akwa aware okọ na bibia ye fine obekwa akohia awo hawo obetumi akohia ya de hawo sa niema we ye niema etetumi gina so ja aware ana depending ni pakro no kasagu akasemu no mame me di kan bi chere o say sene ye bibiri mu ha ye kwa aware no it depend say wo ko no say sikemu a ene niema mu dia on sa phone ni do mbetena ho so de nti a okọ no bi o ho nsusu a okọ ni say bi anani pa ne ho ne ye ne fa ana se nipa ne moa oboa no na afi nipa na ye yarefo a it depend nipa no nti media de an mi gina so a me kanyina ye mama kan earlier no communication we gina so pa because die ne bema communication fra wari mame eno ne yare kese ba ko eda ya bibiri mu hase aware semu no kese because ba asema na ankele kan wa hase sexy asema okofa ya odi betu mu fa aware semu because me hunu enipa woni ni free relationship boyfriend girlfriend mu na de ba aware em den na afi aware ba be ka che me say afi de unim baby a nipa ne fa enya orgasm. This is to me what I say because he free whoever no see he was strong na omo manye bibia no ene no ye saying ene ye internet world ya yeti ene sanko for no komo yi ene okra wo yese wo ye no wadam 14 chan ba be kire say akwa ne try ni hwe obi ana wo mpe ti ne for last week de ye Asia street kra na eko ene na afi de ti very few ena few no nso ye kase de jeje a entimi enye adwuma papa na emom de make ne say ye dodo no
ena ya na omu di free mpratwem even asori mu kra no mpratwefo na dodo na ansa na ye de abeware ansa kra omu de beba sebi asofofo na anim no na ebi kra ne na tena years kra anso na omu te mama say mama mu say we na me san fan cause of my family issues say bia ya ware awie obi da so be ma bi da so didi ne maame ho ya ware obi ye de na kotena busu afie mu saa ne ma no oni ne yiri di nkoma ade bia mama ko susu ho nkire me sister pani saa ne ma no ebetimi dia ware gu aba papa me say me chiri those days na me chiri mema wo mu woni ne ye bibia o sin me kwa akokache me maame me kwa akokache omo me ye babies o they are men baby husbands oh bibia nisi obe kwa akokase si achese woni ne ball pole but enye mama no nko ma ne so bi ye bi bibia oba akobọ ne maame ama no ne de no de ya na ye be fa ne se yesu ban ene ma ne de no kra na enye ya se mema ne de no be ma wa ware no wonim se be ma katachi a wonim de eni ne mbo wa anadwo no ade e bechi hon nti eno susu de ha adwen pa ene ma so won se ye kire ne enan eti oba akiri so ne wa bopo but mama say wa ne maame eti wa wale ntu onto ne maame ntwene enye ku ekotwetwini won ene sex ye fa nkoma ne nyama ye enye ne sawo na o ma ide om kotena busu afie ho na eno so nyina ye musu but obi wo wa ono so ne papa gya ne dan oni sika ne maame ne papa ne nuanom nyina tete wa na eso o de kotena nto be de emi mum de ho no de chese wonya twe kwa no de kotena ho de ne wo oba no giso obo wa boso mi na mumu sei eyi wani na ama Kristo ene ho ne ware abrante no because enye sai hot na ne emwa ano reverend ebusuasem me kobo me sister pani amane ade we di agere me ne me maame kodwene ho obi se ni kun fra dwuma ba obetumi akohye ne maame dem ne maame edi nkoma obeba na kobo ba 11 ansa no wabeda se maame ne hu se oba ne be ma ne yi so na maame ne bu afu se ai wa ompese me bakra ene me bekasa eno so betimi dia ware go no aba betimi dia ware go kwan be so kwan bebre so o say to say the no can your family babies men babies your family men laborers ni omo edomo obusuafo no omo ona ye fi ho bibia nti ne makra won sheda nhwe omo but the sister ma ene ne ma memu needs na any needs nti oba bia so security etina ubenya o say obema be free nature nene na efie na ode no ho akodon oba na omo aye honam baako eti bema on free fie. That's why I said the person should have left home economically, psychologically, physically. Only he lives different in a different place. It's a factor. As I say, oba wo ko warrior, utimi consider. No matter how rich they are, it makes him responsible. So no one kasabenya baby or tell one room krana and kamuni ho anka because I'm more and somewhere the beba no. If you want my you might not be able to work. So my prima pass when you couldn't no I question my them. I'm gonna boy 11 now aba. If you cry now unyan 7 no. And that's what did you cry no koya. So on no one Nkomo bidia or beba now I. And you say irritating say mother deep. Na minim say nye business e this ka be fi na mo ko di Nkomo. I'm na boy 11 na fi na ba be nya na me say. Abeprepre me. Enti nti anu so betimi de na be wi start. Na odi ukotena fie ho e. Bi a be man be kasa ne papa wu agya ne dan. One ne maame ne nuanu ma na ti ontimi nko ha dan. Be ye se e be ware de oba na kotena busu afie. Eno de enye the best. Emwa. Ti boaboa wo. Betimi opa your portion of the house a family na kwajibo baby so that you can buy your piece na to asumdwe e wo mu ana akosra busuafo a woni oba ni nyina akọ ma monta anko ntie mamanim benyam na de bia wote ho no na wo stage ofufuo no
na o maame so enso no ane de ma na esa oba ni ni ani de bia akoye se oba ni mpo ni maduane no but onya akwanya because ene uye ya ene me yefufu amakwa ko meja ni bi me ye we ama we meja ni bi enti no me no anya dai enkwale o maboy mu indomie no mu de enti na me no fufu amakwa ko because onu abe je na duane o maame su je na duane enti emwa. So even the zeal say we in a kitchen, wusu yi unsa no the way person serve ukunu no and unya kwenya anyesa because so fiti ya oda ne bag to not the mama kwenya no odi ni fufu. Reverend Bible we sofri say agisa awari mpratwe adwamammo ene begu aware no Bible say nyamichi awari ku stage be ni dura mekasa fede eye esemenko mentwe nu tama be ma na brome sana medwane ana baburu nti esem ye din na mede ntoma ebo meyem. Your forms of violence say be physically or abuse a bia e betimi di oye na say e bia betimi ahwere won kwate a then you can betimi catch company for normal hwede ombe. But koye pertinent into kwa normal ya no dia I don't think say Bible my ho kwan. Except say the last time me shambo sukakra echebo koto so na say bia wuntimi now move on because no no ye so wa koto Bible say one fa so he bro yeso mayeso o de kwa beto ho am wadwane nti say say o anya like no anya de obedwane wanya dana wunyane dana wunyane ntokro mpoma na ho be no po no se wo wa akoma betimi di atena ho a o se wo koto na wope na hawa opa fawade but at that level no dey on share say chinchina fa but you say dwamammo no efri ho no ma all the other conditions no ma yekwanya anything na for better for worse it dey aka no dey a strategy say planning yete ha e dey this misunderstanding ba be ma wa ware into fear na wa solve that problem no. Eti obeba ne maame ho a say Saturday ni Sunday bi na obekọ a okọ wa eden obebe fie yo reverend e kwan be so ne be ye abusuasem afra warem ye bibifo wo ware ntumi nto maame ntwene ntumi nto nua ba ntwene ebinum kra no omo sister mpanifo ne hwe wo mo bra bia omo maame wu nkora abrem enti ne sister ne susu se ba bia waduru no e se ono nso ne ba ese be ma no wo faase ono nso hwe wo mo kakra safoi so jiwom bebre wa wade no mu a ya the issue ba ontumi nso mpamo no wo ye busua iti kwan be so ne be fa ye betumi ne wo mo no aboa ma wade no ayeyi yo I was say nipa no ye nyina etumi nya ntiase se aware ankasa no ye yi abusua firi mu enye yi nti se wotie din na ya na ye from in-laws ne kire se per law no they are in emra kura so omu wom from in-laws enti no uyi omu fima enyeyi na aware no ye aware mu nsensem no yesesa no benyansafo mu nti o so hunu kwan befa so obeye no akoye se be ma wo ye biribi wo fie no wa na dwen so obeware no o so otumi planning ahead na o ma wo ho brɛ kakra na no mabu a wo hyase yi wo nsafiri mu kakra aba ne ma bebre enye wotan efiri wo mo nse no mo nkumafo ne ade enche because min yasimi kunu be ware me enna se be ma na jaade we ye no jaade we se ye e wo se abutua no tunya ntiase se be ma na katua no 1000 o se 2000 a oje no on ware enu tu no tuminya bibua we tua we ko ye nyina ne ofi ne se mi betu akwa ware na me ka se me ba be wa musuma je atum me kwa ware oba me ko high dan me ba akọ nhoma me ye we it means that me sika na nkase ye de ma me no eso ba bete eti se na me boa me nua bia ma na ko school a se no onse no ma ne be sesa kakra but aware no owura mu ni ntino no ma hyase anya adwene bi se ene oba no na ama be ma na gya ade no hwe yensa ntia se aware mu ni tambia oba ne nkrofo wo muta aka aware ne boa no but be ma nkrofo ta tia aware ne mu adentia Denti ati sa ne se eye natural eye sanity we ye ho hia enye yi but ye pese ye de eye nhwehwemu komudi a kakra meka ne se bema oba ne bema bia no okay man fan free ni se o ma bema no mema ne um ne ta akọ mo ma me ho e na ma no kọ papa ho
abɔde nhwemu ama yɛhunu sɛ adeɛ bi a nipa wowɔ no anaa wuni no deɛ ɔwɔ no na wota ɛyata attractive nti wo mama no wɔn wɔ nneɛma bi wɔn ho wɔn papa ho ebi ni wɔn ho nti already na wɔn nya ɔdɔ ne atenka bi ma ɛna oba bɛrima no nso so no wahu bibia wɔ ne papa ho but maame no ohu bi wɔ ne ho nti ama ɔkɔ ne nkyɛn saa na adeɛ ne te nti no yɛyɛ ayɛ so ɔma no fo ɛma ne mɛma nyina no fo but the mɛma nta aka maame ne nkyɛn ɛnam ne saa nti no maame ne develop some strong love bi ɛde ma no ɛno nti na sɛ maame no na yɛ kratwe nketewa bi wɔ hɔ ɛno nti na sɛ ɔne ne kunu nya problem ne adeɛ a wɔtae ɔ so no wafrɛ ne ba bɛrima no ɛna me kunu ne a na ɔde ne ba bɛrima no ayɛ ne biribia nti na ma nea ɔyɛ ma ɛna ma nso wɔ saa adeɛ na nyame de kyerɛ wɔm sɛdeɛ ɛsihwɛ bɛrima korɔkorɔ bɛrima sɛ ne kunu ntena fie na wɔntumi nyɛ saa noma ne ba no ne kunu no a ne ba no ipagya ne mu no wɔwie school hyɛ sɛ ɔyɛ adwuma na ɔde ne ba no ba bɛ in place of ne kunu no nti wobɔ nso ɔto ne ba no table te sɛ ne kunu no ɔyɛ ne biribiara te sɛ ne kunu no nti wobɔ nso ne ba bɛrima no kasa no ma yɛkɔn no tum no sɛ wo nua pani no ɛna mɛnyɛ saa ɛna wei ɛna miwura ɛne adeɛ saa nɔma na ɛwɔ hɔ nti sɛ ɔbɛrima no ɛkɔ akɔware paa na sɛ ɔkɔ akɔfa ɔbaa bi di n'aba mu a saa ɔbaa no bɛyɛ kora ɛde ma maame no nti wobɔ saa afei na ɛde wantwi ɛde ba saa na bɛrima ne nua maa no mo nso so no saa na ɛte because maame ne nua maa no nim sɛ yɛn ankasa ɛwɔ hɔ no adeɛ bi wɔ yɛn ho a atwe yɛ kunu aka yɛn ho sɛ me ba bɛrima yi ɛkɔ ɔbaa yi ho yi saa adeɛ na me de twɛn ne papa no ɔno nso obi ɔno nso so de twɛn no nti afɔ bɔ saa sɛ na ɛde ɛyɛ ɔtan bi ne nɔɔma bi ɛde ba eti maame no nso so ba bɛrima no ware a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi n'ani afiri ne so da nti wokɔ aware mu a wonta ante sɛ ɔba bɛrima no papa ɛha adwen dabi bɛrima no maame bɛrima ne nua ma wonta ante bɛrima ne nua mɛma ho asɛm ɛna ɛyɛ so in extreme case ɛna abɛte sɛ ɔbaa ne maame ha adwen na ɔbaa ne papa ɛha adwen tena meka sɛ ɔbaa ne bɛrima no kora ntɔkwa ba mu a tam bi ɔbaa no busuafoɔ no taa ka sɛ ɛnyɛ hwee ɔde ɛkɔ ɔbaa no busuafoɔ wɔ buo soronko paa ɛde ma bɛrima no what I say but bɛrima no busua no ɛnte saa because yɛba na ɛbɛhwɛ mo yɛba na ɛbɛɛse nti already ne saa no ohyi nankasa wɔ hɔ nti sɛ woware na sɛ ɔpɛ sɛ wodi obi bɛtena wo nkyɛn sɛdeɛ na woka no a sɛ ɔbaa no nkurɔfoɔ bɛtena awareɛ no nkyɛn a problem ntaa ma na bɛrima no nkurɔfoɔ ba a ɛhɔ na yɛ a na ɛtaa de problem ɛde ba because bɛrima no nkurɔfoɔ no taa yɛ kɔɔ ɔbɛrima no maame ɔbɛrima na wafrɛ de wakɔtera fie ɔno ne wɔfa so ɔde akɔtera na bra ho te sɛn bra yere no ma no aduane di na bra yere no sɛ na saa nkɔmmɔ no wamusa no anyɛ dɛn but ɔbaa no maame ne ɔbaa no nuanom no wɔn yɛ kɔɔlo wɔn musa saa ɛmfa no wɔn kora ne busa wɔ wɔn nua baa no ekunu no sɛ bibi yɛ kɔ so bra woyɛ okay ɛne adeɛ nti so ɔno na ɛwɔ problem a obetua ka sɛ oh mo sister kora sei ni ɛwɔ ano afɛ no ɔne na akasa but bɛrima ne nkorɔfoɔ deɛ obetie information reverend me ma osima mienu yɛkɔ yɛ nim no deɛ ne sɛ sɛ yɛyɛ na awarego yi yɛbɛtumi asi ano yɛkɔ ra nso no afei yɛabibia yɛafrɛfoɔ nso abam sima mienu ɛdeɛ ne sɛ sɛ yɛyɛ a yɛbɛtumi asi saa awarego bebrebe yi a ɛkɔ so awarego bebrebe ne deɛ ɛyɛ ahohyɛsoɔ ɛne adesua ndeɛ ti a meka sɛ ɛnyɛ saa yɛntumi because say the way a social media ne nɔɔma si kɔ no awaregya yi ankasa deɛ ka mɛka sɛ wanhwe mpa afei paa na ɛba bɛyɛ mɔ but ɛwɔ sɛ yɛyɛ ahwɛ yie because adeɛ a ma wiase problem kɛseɛ pɛ wɔ hɔ paa firi mmere santi bbc no ɛyɛ selfishness because selfishness ɛna ma obi ko obi selfishness ɛna ma bɛrima ka sɛ ɔkɔ akɔpɛ ɔbaa baako abɛka ne ho kɔ bɛrima bi ani hɔ nom a ɔkɔware ɔbaa bɛka ne ho because meyere ntumi ma mediane meyere ntumi nyɛ sei ɔbaa no nso ka sɛ wo ntumi ne me nna yie mekɔfa bɛrima baako abɛka ho a ɛnyɛ adwuma nti selfishness deɛ yɛntumi andeal with it a ɛno ɛne awaregya yɛ nankasa fare ba nyinaa nti ɛno ne adeɛ a we need to deal with na afei yɛpɛ nimdeɛ ansa na awareɛ no yɛwuram na afei so awareɛ no sɛdeɛ mama kaeɛ no ɔde aborɔfo deɛ ɛyɛ example na ɔka biribi sɛ aborɔfo no yɛ na ɔmohwehwɛ ɔdɔ na ɔmde awuram na me question me di gya kwan ne sɛ na yankasa no adeɛ na sɛ no yenimade kro na bɛde akɔ hwɛ yo abusuafoɔ wei yɛ Martin Owusu Boaten ɔse Sompa Nkomo deɛ ebie yɛ nipa na nanan master pona maame lizi ntume ya yato ne di ma lizi wa ye bi ɛna ɔse Ghana fo agro wo mani so papa ya wono so ɛde a wode aba wo Facebook no ɛno no na
ochina nyame ya adom a Liberty Conference no oman ye wadubu ache de ba ya enya sem keto akra o Maranatha asori dem Liberty Conference ya bo hu de wura no ochina nyame boa ena eba so nti bo modern ase odo hu be hyem na odi usika nso ebeboa adwumadi no na ye kama ene Pastor Nicholas o mopa ene wudi wa woda papa onyame shrao ablaze ene mopa sofo nyina sofo Prince sofo Adeti sofo Nicholas sofo Akins ene adwumayefo Vasti Trudy ene Abigail ne wono me kan nyina mo parents nyina anwumre nso ya mamo ablaze mam se wa di ode be kan ene kwan be ne ye be fa so ya ibetimi asi awaregu no ho kwan si mamenu ya dwene a yekọ aware no adwen a ewa ya dwen ma yedekọ se ya ahofe se ye sika se ye niema a womo se ye dien moma yensesa ya dwene ni mfiri saa kwan ne so na yenhwehwe se odo no yenimu a yesi nyame oye odo na wiase ose bibie ni wa eso sen odo because wodo yonko a wobetumi ni nanya communication bibi hana ubebisa bibi ha ono nso a ubebisa wodo yonko a one wo ye sex na wobeti because no matter how obere manim sex ye me sese wadwene mu nya wo fan a sex no orgasm o den wunya because wo wadwene no adwene na ebefam aba no is occupied by sika wo katre na ya bitterness bitterness ne ma bi ehye bitiri mo ne ya ne namfofo a wo mudi wo konsatre no wo ne family wo mudidi watem sika enifie bu a wo mbu ene girl bi okose ne pe wa akiri sasa adwen we nyina wo wadwene mu a orgasm de me pa acho you adwene free so eti de me kan nyina ne se mesrem mu minua maamo ye pa na e wo sa problem ne kese wo biara wo a wontumi ne nkunu eni nkutahudie no e free ne day starting ni nya nkutahudie oso no fo ha na ye wo ya ka che ne se me pa acho nse mo edin ma yusu hand cream kakrama nsa no enye soft de bi na se no fo ne to de wontumi nkomia ne se family ki abensa enkomia ne pope sa wode ne nsa ekọ baabi no nso nese wo hwe nese ne more no nso na afifi a ka kire ne se me pa acho wo more no emfa more ne ye fa wo tambo no na ye enti monkyerɛkyerɛ wo mo ne omunya ayonkofa nkutahudie ne nkutahudie no ebe mu a odo no ebe ye adwuma reverend de ode ka woni wafuto sima mienu na fe mi tetefone nto okay kakra metimi aka so de omumienu aka ni nyina ho ye say yensi fapem papa good when it comes to marriage ma na nye ade a ye de ahopepre ebekwa akorem na ebetsa social media chat na ye counseling be 2 or 3 na ye wako ye ma me musunya unyini enti no yensi fapem papa knowing the person very well kaneno mpenifo bo ko bisa na se ye kwa ko hwe baby ofri mu nti kan ko etimi ka se efie wo de o ware mu a ebi asabe oba be yesi na ebusuafo na doje but na sa ne mani nyina enhia because wo man enhia wo kejeti a o mu hia wo Instagram nyesa so mu hia wo TikTok and o mu hia wo Facebook no madi ngita wo no moto aso enti fapem papa no very important yensi fapem papa good na fe yanyi I can say edufurupe every aware mu because as obi botaye ode kwa aware ye de obenya na emom nye aware no se ebe koso ka bia be ma no ebe to ama no ana na dawfu bia wadi kan a wote ni fie ono so pese o ware be ma no kote na fie bi mu eniti na oko si etimi yes ane ma ni yi bi fie akwemu a na fe se de menua ba kan me ka to so enkitahudie is the key of every relation. We are human beings, so we communicate. We communicate whether you are warrior, a yenuanuma nebusia.
eti nkitahudie ne fapem no nia watenka wotimi kire se na wo fere a wotie mi yi fere fi wa brabo na wo so te se oba ne be ma da tenka se wonya wo de da na me ka wenti ho na carpenter fo timbo bontade abra tailor fo na epam eti mesraw di nkomo na ema no so mesra mo sakra mu kakra ba nche da ho e bona ase mo sesem Auntie Josephine Lexus in Kansas, London, or say God bless you for bringing this program. I like all of it. Nyamisha papa. Sabre ye kwa humane so 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Pachodin baby akasefre. Pacho, good evening. Good evening. Yo. Shele machi shele. Dankambeli dankambama. Yeah. Yo, Pacho, aware wo nyanko pon hye o de na manu action. Yeah, mam what? Obi a wona sebe wo aware mu a aware ne be koso talking. And I was so obi a yi se me I was saying you shouldn't be self-centered, but you should think of your partner instead. Let's share the consequences at that back our country. Any yourself and then now or and then cram with the banner. Yeah, that's say Obason Pachon, why any titi emre no corner will be sweat. Hello. Hello. Oh, Jina soon to make us hello. Hello. Pachodin baby good evening. Yo. The family are you by the house? I'm cooperating. Yo. The Pacho, you better be can say, I want to go to the bar ever in a family. The Pacho Keke, the Pacho, and mother be being me Pacho. You name me Pachoka. Yo. Our dear, the Pacho Bamua, and come out with the groomer. Yeah, that's it. Hello. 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 Hello, Pacho. Good evening. Good evening, baby. I can't say free. Pacho, I can't feel a friend from me. Can't say free book to Messi. Yo. Mom say, I nothing more can and then marry you on my. No shot in mo share japade ni sika ana mo ye de mo de ba eno so ye ne sa nti eno no twa ne to se dia me appreciate ni no ti asere te dia oba na honu be mu na te o hu bi na ma afeta e sa nti do na so he ka tem ne sa we ti ne mo mi se wa e ya adine sa. Yo, hello. Hello. Udi baby akase free. Oje free me jansa. Yo. Akase free Friday. Yo. Me de Ewade aye madom. Oba mi nya no ja. Je so yi bia o ye ne kama. Utiri nkwa. Ni bia da ne kwam. Emra no me dia ne no ti ne kama. Kasa me ho kama. Ini so egu bia so de me bia de mano. Amishra. Ibi trese man aka ni tinsia. Yo. That's it. Hello. Hello. Udi baby akase free. So we been to me the state akra. Yo. Mpacho program na mo ye na ye kama papa. At times nkuma fo tegu aware pa. Time no ko nke bi anka me was buki twe bi amekuma west. Ne bra ya ade e na me kai ye. Obi na no afa. Ai dia me bra ye ma okra me so me tawale asenso me nya bi. Like obiana no I me so me o me ma ana me do mo be ware ye me nim se me esanse me kuta nkwala nti de pia me ba me hu su ye adwuma e tada wo bra no kra no oni scam me man scam a wo kra no wo kuma no kra me tumi ma osika but bibi na si ye na me kasa o bra ya na ne nkasa obiana no I dan me no me bra ko ha me hu biscuits ne drinks or to de bre wo ma no enti no de wunya kwa mi nya bi enti sa de ka o ma no komo o mo papa enti ne bi ma nam se fa wo so kita ma o do mu wa wale ata ne wo so fa wo de no komo o papa e ba ma ba ye de ensi mi nche bi
ɛna meka aka akyerɛ na megyaa ne hɔ na mekɔɔyɛ me bedu yɛ na ne brɛ ka kyerɛ me sɛ ɔpa mekyerɛ ne nua ne deɛ sɛ menim sɛ saa na ɔkasa enti nkumafoɔ no bu a wɔreɛ papapapa nti sɛ nkumafoɔ firi yɛ no koraa mebɛtete so wakuma ɔnyɛ wadamfo wakuma de ɔnyɛ wadamfo yɛda ase why yɛda ase paa nyame hyira hello odi baabi a akasa firi akuma de ɔnyɛ wadamfo ampajo kongo sankɔe yo sɛ mɛkɔ asɛm no so de adeɛ meka sɛ na moka biribi sɛ ebi a woware ɔbaa baabi a mobɛtena ne adeade no ɛno no deɛ sɛ mmeama dwene deɛ mɛka dɛ ɛno deɛ sɛ nkɛmfa wo sɛ wogyitum sɛ wosuba yɛ nko adeɛ a ɛde nti na sɛdeɛ ebi a wo ne woaseɛ anaasɛ wobiribi ɛteɛ na ofii sɛ ebi a wo ne nnipa no tena a ɛmmoa ɛwɔ sɛ wobusa wo sɛ wo so wosuba no pe sɛ yo yɛda ase hello odi baabi a akasa firi ama asubie da hɔ ɛnka wo so na wonya sɛ dawa apasinkansa ɛnyɛ woyɛ bi de yara de yɛyi na ɛnyɛmɛ yi deɛ mɔka waka sɛmpa na deɛ ɛka baako nso nokorɛ no a yɛnka nokorɛ nso ɛnkyerɛ yɛn ho nokorɛ baako koraa yɛnka bi nkyerɛ yɛn ho ɛna yɛnnɔ madam bi aware dayi 27th August yɛtwam yi a ɛni 3 weeks awale no agu ɛnam sɛ wanka nokorɛ bi ɛwɔ mu ankyerɛ ɔbaa no ɔde wei ne kokɔ ɔde kokɔ no ɔbaa no ba yɛkɔyɛ ayefoɔ no 3 days ɛfɛ ɔbaa no ba ɔso ntumi nkyerɛ bi ɛde nneɛma no bebe ka ho ɛna afei so me na me ne bɛrima nhyɛ soɔ ɛso ka ho ma mekɔ no bi mmerɛ bi yɛda ase paa hello wodi baabi a akasa fi hello wodi mepaakyɛw medin deɛ mepaakyɛw daa na odi kan bɛkasa a yɛte nkumafoɔ no agu awadeɛ no ɛnyɛ na wɔn mu huri ne sɛ nkumafoɔ na ne agu awadeɛ wɔn ho ankasa a wɔgyina hɔ wɔ nuabɛrima a wɔn nso wɔwɔ no akumaa ne nyinaa ne sɛ awadeɛ no woba wowɔ baa no huru sɛ wakumaa ni wasi wɔka biribi a wonyɛ dɛ wommua wode bue ma wase wode bue ma a wakumaa ɛnɛ so nkyɛ ɛni hɔ saa yɛne ne kɔ awadeɛ no bi ɔmo ɛyɛ biribi a ɛnyɛ agye a meyɛ dɛ mekasa na makama no atom bɛrima nka biribi nkyerɛ me ɛkyiri nyinaa ne sɛ mehunu asɛm a na makama no atom na mewɔ ana wadeɛ mehunu anaka mehunu ana yɛ sei me ne ne bɛko me ne ne bɛtwe ma nso me ne bɛ ɛno ɛma wawadeɛ sita ɛsi yɛnhyɛ yie wɔ saa adeɛ wɔ no ho yɛda ase hello good evening my dear because you can't get the same is not our already just mental your ones and they are getting answer because you know answer my own to me the book idea ma I was doing from sana akwa we yɛda ase hello wodi baabi a akasa firi yo awale asoma mo kana so ba na ni saman ba ni bi so ha o ka o ni taya ade na akọ ka iko betu ama no ntani no so no hono ya na ma no enti enye yi na ho yɛda ase hello reverend 1 minute registry no ka ho asɛm yɛbrɛ no so 1 minute na yɛn sorry am sɛ wanom kyiadofo sɛ yɛka awareguo yi deɛ dodoɔ no so kɔakɔyɛ awareɛ no mu nsɛnsɛm no sɛ deɛ nnipa bɛsi wɔbɛtumi anya no awareɛ ɛma no sɛ ɔmopɛ wedding no because ɛyɛ ɔmo fɛ but deɛ ana ɛho sikasɛm nom ne adeɛ nyinaa no nti asokwa marriage registry deɛ wokɔ hɔ nom a wawareɛ sɛ deɛ ɔbɛsi a ɔbɛyɛ no biara no ɔmofa biribiara ma wo ɔmfa biribiara ma ɛno a ne wo wedding ring ɛne wo wedding atadeɛ nko a na ɔmo no watena ase no waka wo deco wo video pictures cake a bɛtwam ne nyinaa asokwa marriage registry for say sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wawareɛ no ɛnkɔfa awareɛ mu ka nko ama awareɛ no ngu
said ye ne wodi dwumadi kese ya ba die fo ni hwe ho ne bra no mo nhwe ho e di advert kakra pa uwie kura na de efi mu ne se na nwumre no na uwie a ba bia beda for honeymoon anadwo no mo de ma for free ebi si ba bia ada enti bo mo ne ko ho na anom ko kasa e wo askwa makin opposite wa okay ya na majeme bia Mr. was bia na o asem bia opesa wo de brain audio na idi nkomo se de dwumadi no ye mama ma wo de audio ni send ya na edi nkomo number wo de be fast so ne 0242 725067 0242 725067 mam se wa ye sorry chiado foi yo me chia me papa SK Bones SK Bones di ajiro de meko and me chia me papa so kefam hospital pomponsio hine Dr. Ifa eni na pomponsio hine same pomponsio Reverend Pajo Adofobia Hospital Dr. Emmanuel Obin any Trinity Hospital staff and I'm a pastor senior pastor Francis Ajekum CCC Chrono any all the church members of CCC Chrono yo Reverend Grandpa Adofobia bicho mechia me hoka for mama sewa papa bi mechia no machia ye me staff na waskwa and in form na BIWC Baptist International Worship members in okay that's it was for Riley's cuisine here come for the amount and papa nyina jusu oba pa Jennifer oni ni kuntu for the aduane a de be sum wache eto fried rice ehuo mutuo fufuo abeti ankasa apesie jollof benku tilapia benku okro stew breakfast ahodo ni nyina obema Ghana bar and African bar so upia would do birthday peso ye cake wedding cake ni nyina Jennifer Beyama owo odene ho kwada so Old Town Second Junction unseni faso U10 no na wayo kama or say friend 0206 271 748 michia mi teacher Mr. Zuma Zunzum driving school Mr. Zuma michia o kwan jonko so say wenya me ho adaje a wo kire me driving nyamishra papa nyamishra na enumre misem nyina muti abusua ye sorry de na wotwe wie ye de kwa wie ochena no nsiampa mu ya bo ama de me manti